wɔ ba bi anka sɛ wei awo awo ama bra Kwame, nti me so ɛwɔ sɛ mewo ma bra Kwame. Hwɛ na mo side chick na mo taletale nkurɔfoɔ kɔ ho na mo deɛ mo kɔgye a, mo sɛ mekɔwo ama no bɛrima no wɔbɛkɔ o. Sister, ɛnyɛ awoɔ no na ɛbɛtwe no atena hɔ. Minimu ɔbaa bi a wɔsi na ne kunu pɛ bɛrima paa, wawo mmaa baako baako fɔ. Ɔsi ne kunu pɛ bɛrima, ne kunu ne side chick akɔ akɔwo. Ne kunu kura bɛrima no wɔ so wɔpɛ na side chick no kora awo ama no kora wɔn pɛ n'anim ahwɛ. Hwɛ, hear me, ladies of today, mmaa ɛnɛ moyɛ career woman, sɛdeɛ me maame kae, entrepreneur. Mmaa moyɛ entrepreneur, moma mo ani nna hɔ na sɛbi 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 kyimie ne yɛ adɔso. Moma mo ani nna hɔ. Sister, yɛ adwuma ma ho. Be a woman of yourself, be the boss of yourself. My dear, enjoy yourself and enjoy your hand. Edwuma a wode wo nsa yɛ no, enjoy. Ɛntena hɔ nkasa mekɔwo ama bɛrima akɔgye agyapadeɛ. Ɛyɛ wrong, ɛyɛ error. Read my lips, ɛyɛ error sɛ mekɔwo na mewo ɔbɛware me. Sister, ebi kura wɔ bi so te beebi wɔpɔ obi a wawo seven na waware no nka akyi yɛ.